Swabano and the Cedar at Tuntufunina. At the 4 urban friend 055 700 0367 and 055 730 9080. Okra Jinchi, Mantinafi, Brebi. We make a miracle walking, promise keeper, light in the darkness. You are here, moving in our midst. Cedar Worship Center, can you be a war? Or the Nanumpai Bobrel, November, ya 28th November, and the 29th November, Miminda, and Opano Kuno Ashas, God of Possibility Prayer Festival, and a God of Possibility Prayer Festival, and Paye Bija, and some traders was him, or say escape for thy life. Can you, Johnny, Johnny, Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Yema atiefo ni ahwefo nyina kwa baade ba Cedar our dwumadie Yesu. Ebremo mesre na de wakoma edimachi na yatu dwumadie no ahye Kristo nsa. Yedimafo no ya bankese enanwumre nso yede enmonya ma wo. Awurade wadi aman na waka aman. Wahwe yan so de yakoyenwuma so sade ya bedura sundue mu. Ye ho amasema ye kasa ye nka wodi. Awurade wo ma wo nsa so na nkunumdie epie ema wo ma. Ene de ma wabasa so programming so. Ma dance enhye wo ma afu. O Yesu Kristo demu ene ye bompa ye gidifo nyina ka amen kese. Amen. Oh amen. Amen. Yere Awurade hase. Ene nso wo ma ya kwanya na wadom ye. Wo ma ye nkwa na tetremada bodwie. Ese yense ye da Awurade hase. David said, Inshirani Unipa, or sorry, Erate. Said, O sorry, Radia, Namishira, Aya Uchafa. And you many and come up. My Inshira Radin sorry no. Or body and our my young pano. Or body young copa, or body are born home. No one whom you are good, Munaya, Siabaya or Crats as a fool. I said, the mother about you, man. As say a near Cedar was the more body. It's the baby I won't say, the baby I would say, Yan never radiasi. I am showing the enemy. I'm the one on a fast da. And I am a Christ or Roma or back. That's serenity. I am known Wamaya Quenya. Yada Yana Yan Soria. Yanina Minia Sambiaka. It is our Maya Quenya Yato. Yanidin Cassia Sanidiani Muyam. Not to no. Only Baba and Kapanun to make up on your yafwa. As I say, I could know. I don't see. Nani more. Oh,
Etimasiano. Woya Jesus. Jesus. And then I do Yesiano. Yes, Christ Nazareth. Sorry, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Obaba kwa nyame nshira ono onye okese. Amen. Enwumre yi so ebre bi se onyame nipa onyame akoa ede onyankopon asembre ye wo Cedar hour so Awurade nyankopon nshira. Ebre bia ne odifu anase onyame akoa Awurade soma no ne wode na sempa ebre ye. Odifu Moses bai na nachi no su Joshua bai na ebre yi de ye papa Bishop Albert Saki Kwapon Awurade asoma no se onfa asempa no emrew ye bekwa ne nchen na anwumre so ye tie de Awurade de ama no de bre Bishop ye mo akwa baba fidie so asofo mejo so eburu na me hira baba asofo mo pomo atisen nyame adom ye ho ye Cedar our team no nyina mo ho ye Nyame adom ma me fasa akwanya so na mencha Sompa TV ahwefo ne Sompa FM etiefo ne mo amotie ye e wo Facebook hwe ye nyina me ma mo nyina jo nyame hira mo pi semre bia mo sai mo mre no madaje ebo no nkro se ya modete Cedar hour sabre de e Cedar hour breni one ye mbom anwen kosese no ntu bebo eye Cedar hour efri eda juada ekosi ne fiade ebo no nkro ebia nani da edi kan a utie yen ya ena edi kan na utie ya wa fidi kese so a efri juada ebo no nkro kosese no ntu bebo a ena ye de sa adwumadie ebrewo na eni jesem ne se ye de nyamesam na brewo na ye wia ya gira so ne wa bompae na adanse ahodo a eba o Cedar hour no so my God ehye nyankopon edin kronkron no animunyam amen me ba fidie so me ka kira hwefo ne tiefo se
onyame asoma me Sompa TV so yes ne radio so na nya asore sem na wo hwɛ me a wotem nyame de wo ba asase we so ma botae no kwasem enti etwa se botae nyankopɔn de wo ba asase so botae ne bem na yɛwrade Yesu Kristo bɛyɛ n'adwuma no ba bibie ni ho a ɔka na asɛm wie ya ɔgya ne makwa dabi wɔna ɔbɔnefo na fa wɔ nomum wɔna ɔbɔnefo no ɛyɛ dan ɛhom wɔn so wɔn pɛsɛ wɔn hwɛbrɛ bɛbɛ mu no Yesu Kristo ɛnam ne tumi ne na ho ɔden so ɛgye wɔn enti wo a wo follow Cedar Hour no yɛde ka kyerɛ sɛ onyankopɔn na adom ne na ho ɔden a ɔde adom me ne Cedar Hour team yi no nyame bɛfa yɛn so ama wanya ɔgyeɛ na yɛbɛ fidie so adanseɛ no ɛyɛ pii bɛɛ nipa bɛɛ sɛ enum ɛna sɛsi ɔsɔfo a yɛbɛ fidie so ɔmo apɛ baakyɛ a saa mmere ɔmo nyinaa fa yɛ funu a ɔmo afrɛ ɛde wɔn voice note ba wɔdi adanseɛ wɔn a wɔyareɛ wɔn a borɔnsam afa wɔn ma no mum wɔn a wɔdwuma sɛm ayɛ bisi basa wɔn a kɔkɔ akɔhyɛ wɔn ho akɔmfo wɔn a wabubuo wɔn a wɔn ani yɛ wɔn ya a nyame afa Cedar Hour team yi so ɔsɔfoɔ agye wɔn no ɛyɛ pii na ɛda okuada ɛyɛ bietum a yɛdi adanseɛ ɛda fi adanse so yɛdi adanseɛ ɛno na kyerɛ wo sɛ Cedar Hour onyame ɛyɛ adwuma nti saa berɛ deɛ fawfo no na fra wadamfo fra wo nua bi fra wadɔfo bi fra wabusuani ka kyerɛ ne sɛ nyankopɔn somafoɔ no deɛ waka no ho asɛm no sɛ ɔba Sompa no ɔne ne team ne nyinaa bɛyɛ dan ɔmo abedu na ɛnɛ nso so ɔmo bɛyɛ nhyira na ka kyerɛ no sɛ ɔnsan fa nsuo ɛnsi ne TV n'anim anaasɛ ne radio n'anim na ɔwɔ documents biara nso so a ɛyɛ ne CV ɛyɛ ne krata asɛm bibia ɔmfa to hɔ ebe nso so a ne ba bi ne kuru bi ne yiri bi a ɔmɛ na ɔyareɛ ana ɔbɔnefo no fa no nomum no ɔmfa ne photo ɛnto TV n'anim ɔsɔfo no so yɛ adwuma obo ɔsɛ ne ba adwen so ɔkɛtɛ so a ɔntimi nyae ɔsɛ nsuo no so ɔde ne photo to so ɛna wagyae ɔsɔfo bo ɔsɛ ne ba num nu bɔne ne ba ne nkasa ne ba ne yaka ɔde to so ne ba no afra na apanacho enti medical culture sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ honam ne mogya na ɛnyɛ ɔmo anya obu wa nyɛ na adwene ɛyɛ ɔbɔnefoɔ no hallelujah na saa bere yi deɛ yɛnkɔ Facebook no nso na yɛma ɔmo Facebook no ne YouTube no so akɔ aba ansana yɛatoa so ɛnɛ so nyame asɛm a ɛba no ɔsɔfo ano ɔden yɛnkɔ Facebook no so mmara papa nyame nhyira bishop na menya okese Vivian Jasini yasom e wo Facebook no so Ethel Lily Nyanta enso gina so Aisha Dauda gina so Prong e gina so Felebuachi gina so Nana Jamfi e gina so Lydia Akanwi gina so Nana Fia gina so Ernestina Ibrahim gina so Sheila Adepa enso e gina so Sana Kwabnadu gina so Patrick Osakoto gina so Ruth Samuel gina so Linda Owusu gina so Juliet Mensa gina so Grace Sam e gina so Joseph Sam ejina so Mary Sam jina so Felicia Boaten enso jina so sofo yima yakọ papa yakọ YouTube on so a Rose Ajekum ejina so Obapa Evelyn ono so ejina so Josephine Ofe ejina so Nana Akosu Adwamena ejina so Jacqueline Ampofo ejina so Abena J Suzy Danso ono so ejina so Higa Ayivi ejina so Zinabu Amadu ejina so Angelina Foku ejina so Miriam Menu ejina so Inshiraba ejina so Sanso na Mabel enso ejina so Kwabena Ado ejina so Facebook wa Nana ya adu fie ejina so Suzy Foku enso ejina so Mary Sam ejina so Joanna Des ejina so Juliet Bafuwa ejina so Dankwa Bright ejina so Mavis Amponse ejina so Nana Ampadu ejina so Mary De Rose ejina so Tara Patrick ejina so Matilda Ajeman ejina so Dodona ejina so so ayeshi Patience Adabanwane ono so Prince Adabanwane ejina so omunyina abra ntoso nso aba YouTube no so Sabre die mo like Sompa page no na mo share link no
na momfa mo comments emra medical ka kiro say na nyame asem a ebe ebi a wo share link no na ni boy ni ba ku tia asem no sakira eye wo na watwen sa okra no amerade na bible says ni boy ni ba ku sakira na adwene oso osoro abofo pempem na ye de energy no mudi ahurusie na Daniel chapter 12 no verse 3 no de oso di otimidi okra ba ku ba osoro ahenie no oso for obehran say de ben osoro nsoroma na di otimidi nipa pi ba osoro ahenie no ono de obehran say da pem ensoroma enti link na wo share no eno so ye kwan a wo fa so odo so ode ye den eka asempatre no adwuma no hallelujah na sabre di osofo ye bosome adwuma die no eno so na eno so abedu na osofo hwetwere senum a ye rade Yesu Kristo beto ye tete no na nyame yi mpaibo mmia nipa kɔhɔ akɔbɔ mpae a onyankopɔn tie wɔn na ɔhwɛ baabi te sɛ Shilo Shiloh mpaebɔ bia ɛhɔ ɔse afi bia nipa kɔhɔ ɛkɔbɔ mpae ɔsɔfo yɛbɛfa ne sɛ ɛnɛ oba Ghana ha atwea bepɔ so anaasɛ oba Kumasi mamu a yɛnuanom Romanfoɔ nyinaa Christ asodwe nkamo ɔmo so ɛyɛ kokoaboɔ ho ɛyɛ bruto nipa kɔbɔ mpae enti yɛ wɔ mpaebɔ bia hodo a na nipa ɛkɔbɔ mpae na yɛn rade Yesu Kristo so bae na ɔhwɛ John chapter 5 a na ɔse wɔ bia yɛ frɛ sɛ Bethesda na ɔse nipa mpempe ne go Bible no use the word multitude it means uncountable na nipa gu problem aso ɔse hɔ na ɔmo kɔ a ɔmo nya solution na yɛba afidi kɛseɛ yi so no wɔn na yɛ ɔmo nya kwan na ɔmo tie ɔmo hwɛ Cedar ɛwɔ memene da anopa no nsia ne fan ye bo adanse saa over 2 hours nipa omo ba ho omo tu anamo ebebo mpae bo o se ne ba bo o se ne kunu bo o se medical doctor adekre ne se obewu wanya kidney ne liver onyame ye yaresafo osofo eno na adanse no be ye bi omo so ye omo hwe tara 1 efri ahomache no nsia ne fa ahomache no num ne fa kosi no nsia no efri dwoada kosi eda kwesi ada no saa fo no dodo no atu anamo ene bae na obo ho frɛ sɛ opeso ba program bo so me bia yeyi na mienu esi ho na ye de memre da ka ho sɛ ne bɛboa mo amo ya aban adwuma no obo ho ya aban adwuma yo bi adwuma aso ba bi okru bi oyire bi obonefo no ede ne sa kan niema ni bi wo ha ɛwɔ sɛ otu anamo ebi so wo so a oti ofie hɔ a ye bompa ye ya nyame bɛyɛ na program no ɛyɛ 2 days ɛyɛ 27 8 and 29 ɛyɛ da fiada ɛne ɛda memreda ɛyɛ MCR Bonfire Skate Back no to hɔ na entimi ɛmoa announcement no koso no MCR monfanto ho na program no 2 days na etimi aboa enti channel so save the date na ebi so a opese oba ho beda ho a obenya baby so ada na meka se obi obo opese obeda ho na obo enye obi a na pe guest house na se hotel obenya baby ada e wa solo fie ho a wo shum nyina kama etoda ye de to afidie so ma o hwe na etimi aboa enti mon share so opese so se opese nearby hotel and a guest house be as so a ye numbers no ofre ni nyina ye be ye den ye be bo modern as so aye hotel reservation so ama MCR if so samunya ready ani enkonya me asem na so hallelujah amen enti ahwefo ne atiefo mo so nyame aye mo adom a nyame nam Cedar awaso adom adanse na obo oso ofre mpo a opeso ofre no di adanse oso ofre ontimi nwuram nipa efre no doso obo oso wafre 2 months wonya 3 months oji koso na frɛ obewuram if say nipa efre ye pon na ye kwa alliance ni nyina so ye hyehye ofre no wanya oto bo ase about 30 minutes 20 minutes 10 minutes na wafre obenya mo so amo pese mo de mo adanse ba na ye bɔ no o hwɛ numbers na egu screen anim ni nyina mo hwɛ TV na numbers ni miensa ni nyina ɛyɛ de ben WhatsApp line obetime de
ɛyɛ voice message na ayɛ dan aba voice note no betimi de aba ya dance nyame ya dom a okuada na etai bo voice note no na etimi akoso fefefe amamo mo amohwe TV no o pese obeda ho a ɛyɛ program ya obo of different region o pese obeda ho a na obeda so do fi a baby obeda nie na mo yie no wo shunum kama ye o maade kama ene wo mema de Ghana mraba ko ye djuma papa se oba enko bema e wo shuma ne de ye djuma obie ni wo betima abetu egu wo Ghana hallelujah amoyo ni bi entu wo betima ba party bio obie ntime sense amra no hallelujah amra na kana de anu aye de ye bo nyame pa ye se nyame embre mu na omeboa oman Ghana hallelujah obenya nsu adware eye free bibibia eye free obenya babia da kama ope bebe so eye program no 28th and 29th bosome ya meka November bosome ya ena program no ekoso enti hye no nso obenya babia siesi ho kama na ope bebe so say ye wo nearby hotels so I just be obo okra na ebe say 200 meters keke ye betimi arrange bi so ama and no fire enormous na what if say me ba program no bi e bi kwa me ne mabusia na eba me pese ye rent bi a baby na yetimi ko hye kama and so o frey enormous na ye be di ho djuma ayedan ama fe hallelujah samre die ebra so say ye chenyame asem no sofo bosomi bia no ye yisemfo abaako na ye ni nyame ma abobo ho na ye bisa hwefo ne atiefo se hefo na ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers nyame o hye yembo se orempaw yen na orenyaw yen ye nam osuo mu a one ye na wo ho ye nam ogyamu a one ye na wo ho esubontinti mam for ye so hallelujah osofo nyame okogi ye na gya no from Israel edu onko Canaan bo sha asase no so mfinhia poli aduanan na twerɛsɛm ne sɛ onyankopɔn honhom antwe ne ho da edura na dwo a onyame di ogya fadom ɛyɛ the pillar of fire ɛhwɛ won na edura anopa awia ɔde murukun dom the cloud of the heaven ekata pillar of cloud or the kata or minus also for nyame ye nyame edu baby o to mana mama ye janumudi no to also for mra edom chide ohini David so was raban Bible say nyankopon nankasa minimini osoro nkukum abo e ma no bekum David atamfo mawo na twerɛsɛm di adanse say wona nyankopon di osoro kunkum abo kunkum won no mo doso che won no wu kranta ni tu ano osofo obi hwɛyen obi tie nipa ba ko pɛ ehye na busua ase anso frɛ urade a sɛ urade mu no osoro kunkum abo no ba ko pɛ aso nyankopɔn mu ni adentia ebi busua ase hye owo krakra bi esi ene abusua bi wo nipa bi akase obeto abusua no ase ene abusua bi aye djuma bobra koko schools aso osofo uwure mu a ajapade na egu hoyi sikanie aso ma ware sem nye osofo abusua papa nie aso du onubone ne nsan wie ena ese abusua nyame wo hefa ena abusua no frɛ nyame a nyame enye wo so nyame oye adwuma wotete bre no na o hye ye bo wo Hebrewfo nwoma se won sesa senyote ene ochena ene da pem no onsesa ene de nyame na fahe eno na ye ba ye de sa hintasem no ebre ahwefo se tetefo no omo ne nyankopon nante na omo di nyame asem so na 21st century yes asori ne de ye bekọ osofo mpaebo ne de ye bebo ansoso nyame asem ne de yemfa nya adwuma ena twere asem ne se onipa bei nyame asem na wapui na wonkwa no soso ye den ebo hemfa enti se ye po nyame asem de a nyankopon soso bepo ye asem enti bosumi asemfo am ayi se me ne nyankopon ma ye beche eye don't follow multitude to do evil. Eni nipa dodo echi
ɛma ɛnkɔyɛ bɔne ɛnɛ ahwɛfo ne atiefoɔ nipa bi ayi nyame asɛm asi hɔ ɛde ato nkyɛn ɛna ɔdi nipa akyi hallelujah amen na point ɛnɛ mɛka ho asɛm paa ma ahwɛfoɔ na atiefoɔ atie ne yie paa yɛ sɛ why do we go to church or mosque square ɛde nti ne yɛkɔ masalachi ɛde nti ne yɛkɔ asɔre memeda akɔhwɛfoɔ memamo nyinaa gyɛbɛ yɛkɔ dɔ ɛwɔ fie hɔ ɛde nti ne yɛdi homeda me nuanom kramofoɔ memamo nyinaa salam alaikum me nuanom akristofoɔ memamo nyinaa praise the lord ade nti na yɛkɔ asɔre sɛ yɛkɔ asɔre ɛnɛ asɔre dan nyinaa yɛ ma ɔsɔfoɔ ɛsɔfoɔ tɔ da ɔnam anadwo a park ahodoɔ so bɛn na nipa bɔ kyenku nipa abɔ mpaeɛ ɔsɔfoɔ hwɛ yɛ radio stations ahodoɔ ne tv stations ahodoɔ a ɛwɔ ghana ha nyankopɔn hyira nyame ma a ɔmo abiebie tv stations ne radio ɔmo de ama sɛ ɔmo de ama nyankopɔn nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nso so ɛmɛka nyame asɛm wɔ radio station ahomakye nyinaa wobɛte ɔsɔfoɔ mpaebɔ online kyɛsɛ anadwo mu nyinaa yɛ mpaebɔ aso yɛbrɛ so ne mmerɛ a ɔsɔfoɔ yɛmfa nyame anum asɛm ɛnyɛ adwuma ɛnɛ nipa follow social media ɛnɛ nipa nkotu nyame asɛm bio sɛ watwerɛ sɛ Matthew chapter 4 Yesu kotu bronsam kotu Yesu ɔsɔfoɔ obi atwerɛ ne ka akyi nyame nti obi atwerɛ ne fie nim Kristo nti anso so Kristo nti no nti deɛ ɔyɛ no ɛyɛ Kristo hallelujah amen nti yɛmmie twerɛ sɛm no ɛma yɛnkɔ Exodus chapter 23 verse 1 and 2 enti nyame asɛm ɔse entie atesɛm hu no ɛne ɔbɔnefoɔ no ni nsa wɔ soɔ sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ ɛni nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne nanso ɛnkasa asɛm bi mu ɛnkom kɔdi nipa dodoɔ akyi ɛnane asɛm ani amen ɔsɔfoɔ ɛdeɛ na yɛhu no ɛnamafoɔ bebree awareɛ egu ɛyɛ nipa amafoɔ bebree adwuma egu no ɛyɛ nipa ɔsɔfoɔ amafoɔ bebree ɛnɛ wonim deɛ ɔsɔfoɔ deɛ ɛsɛe ɛnɛ nyame ma ɛyɛ sika ɛnso sɛ ne Timoteo kaeɛ no ɔsɔfoɔ yɛmfa hwee ama wiase o na yɛntimi nyɛ dɛn ɛmfa hwee nso mfiri mu nyɛ dɛn ɛnkɔ na nyame som papa a abodwo wɔ mu no Bible sɛ ɛyɛ deɛ bɛn adinya kɛseɛ ɛnɛ nipa bi sika akyi meka sɛ ɛnɛ sika yɛ agyapadeɛ yɛ na kwan yɛ nipa ɛfa so de pɛ sika yi nti ɛyɛ kwan papa ɔsɔfoɔ obi de ne fie nyinaa adane adubɔne tɔn efie ne nyinaa numɔne na ɔmo tɔn no ɛma mmeranteɛ ɛtɔn yɛfrɛ ne sɛ tramadol ɛtɔn wii to lɔka ne mama mmeranteɛ sɛ ne bɛyɛ a obɛnya sika red sɛ nipa yi nyinaa nso so ɛdu fiada okutabuta o ɛdu memene da ɔkɔ memene da ɛdu kwasiada nso so a ɔba obɛhwɛ no ɔwɔ Cedar asɔre da mɔte animu because don broadcast na hallelujah ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛdi nipa bi akyi adwuma wei na nipa no yɛ ɔyɛ a ɔnyɛ sika eti kwan biara so ɛwɔ sɛ me so mefa so bi na me so menyɛ sika kwan wei na obi yɛ a ɔtumi de si estates ahodoɔ me so mefa saa kwan no so enti sɛ yɛ mogya na nipa no ka gu yɛ mpo a ɔno nso so ɔbɛka mogya no agu na mogya no deɛ ɔbɛka agu de anyɛ sika no na akyire asɛm no enti meka kyerɛ wo ɛwɔ Jeremiah chapter 17 no verse 11 ne sɛ ɔsɛ deɛ ɔpɛ ne ho anya na wɔmfa kwan papa so anya ne ho no ɔte sɛ kɔkɔhwede a ɔbutu kosua a ɛnyɛ ɔno ɛna ɔtoyɛ na ɔse awieyɛ no ɔbɛda ne kwasea
na ne nkwa na no obedi na asase so Nyankopɔn so obede obebu ma fafa enti enya nwanwa se osofo ene ni pantimi ni won bre so aba ene obi abomodi abobra aso wada ne yarefo kwasem osofo ko institutions ahodo a sane abaya japade nipa se fom fa abaya japade nipa se fom fa no wura politics ahodo mu a osofo sika sese yede ya abaya dwuma etoda kwa ya kwan ye no a di ama accident adoso ye kwan osofo nya ni nyina na ye bronsam enya ni nyina na ye bronsam osofo ye de contract ma ye friends abrofo so mo meya osofo kasaja no mu ebe ye kwan wo Ghana o PW ye be say omo be ye kwan e wo Ghana osofo kwan no di na kwan no da so eye adwuma o na ye nankasa ye bibifo na ye ma ye wafasefo ye ma me no nam kwan no so no de ye de contract no ma omo a osofo no ma say na kwan na potholes ahodo na accident ahodo na kamoja agu se na be ye nipa no obenye sika no de aye japade na sika no fo akogu no bottom na sika no de mebisa o se sika no de wo benya na awieye no ya awie bi ba beto wo so a osofo obekwa kwasem yen hwe twere sem no osofo yen kan Matthew chapter 11 verse 7 to 15 and Numbers 23 verse 19 yen tie nyame asem na yenum ekọ no Yesu frase kan Yohane ho asem kire nkrofo kokko no se eden na mu fradi ko osete so kohweye emewa mframa ehim ana se eden na mu fradi kohweye onipa o sha tade bokọ no ana hwe wona wo hye ntade bokọ no ewa ahemfie ana se adenti na mu fradi mo kohwe odifo no na ane mesemo se osne odifo mpo we ni de watwe ne ho asem se hwe me soma me bofo adu wanim a obesiesie wanim kwan no kra mesemo se wona ma wo nyina mu biara nsole ya osne Yohane suboni na enso de oyeketu akura wo osoro ahenie mu no eye kese sene no na efro suboni Yohane bleso besi ne oye osoro ahenie no ho ade na ni bleso na wona ni able no fa na ne de nso na difo ni nyina ne mla no hye nkomesi Yohane so na se mo pese moji a we ni Elia oba no de owo asono manuntie di owo asono enti wo asono ene mejina Sompa fi de kase so ene okasa o tiemi wo Facebook o tiemi wo YouTube o tiemi wo radio o tiemi Yesu Kristo enya ya penso osofo Yesu ba ye no na nipa so kwa asore nipa ko crusade Yohane esuboni okanya mesem wosre no so a osofo nipa mpempem saafo no kotie nyamesem no ba osofo mo se bo abrabo no se no mo ankasa pe tane nsem nani osofo de ogu obi awari egu de obo adwaman de wato ensanom ne nneoma basabasa oye osofo de oje abusu ajapade eje de ochimo hiani bensa age na japade mu eje de obu ya fesa atenchia ebu de oje adamudie eje mobroni hu utimu se nipa no ye mobbo osofo hu no mobbo oni bi eti nipa bi di hu anya koma yade ewu kwa enti Yesu bisa won se enti ya mokọ ye den enti mi bisa se no enya asofo no na emprichi yie enka nyamesem ni yie ana se ensore ma no ena mo mfa Nyankopon sem no enya adwuma ensore ma no omo aso aye den eso abontwere ana asofo no nka no krasem kire asore ma ni ye kan omo mfa Bible said there mransem du no ose eni ewu ensa aware eni oyonko de ben adase kurumo ema wani mmere oyonko ade anso eno na eye den ekoso ofri ne nua ile ncha na oba no hallelujah amen enti enne
wa wo hwe me onche wiase o wa wo hwe me unu mre so aba ni o medical ka kire wo se obu ona dwere se mekwa akoye bone no na me ye bone ni wie a na masre bone fa che nyankopon so se ane na asem ye ane de bi nka ho o se oye no kwafo ne teni ni se oba mu kan o de be chew otie obete ho afiri ne yentra anso nyame asem no ankasa se ono awrade de nipa be na asase so bia obenya ho aketwea enti wo ye papa obenya aketwea no papa enti nyankopon de bone che anso so aketwea ne de nyame de manipa dan obeje enti wo ye ne yi a aketwea papa no onsa beka oya no bone so akatua bone no wonsabeka enti ma obia nya da na dawo na de nipa guo no enoa no obetwa Galatians chapter 6 verse 7 enti ya nipa nim se me ye bone na me sra bone fa cha nya me de che an nya me de che anso akatua ne de wo ye dan ya akatua no beba oko di Europe akatua no beba ho oko pie Asia beba ho okopie America aketua no baba owo Ghana ha aketua no baba krokesie mo aketua no baba nyame otuaka yes enti enanipa bi di nipa bi echi enti bosomi Cedar awade de brew nyina ne se enkasa ye frɛ na abaso enanipa bebre TikTok no de bo abrabo osofo hwe nipa bebre na wohwe Kristo ni a o siesie no ho a osofo sebi jantre ni ba mbon siensie anso edu asori a edu kwasi ada ne na aka no nipa kwa asori Bible kura say ma oba de tromi no say ma oba kura nhye bere ma de enanipa awuro won osofo pia bonte nipa awuro ho ena me kasa che nyame ma o ye wo esuma ena ye wo han ma ye wo nyame ma enti wo gina he oso ba ye hia ye na wo ba ye nyuna ye nyunu na boturo ne de obefiwa for one osofo de na Joshua kan o se memi Joshua meni mi fie de ye be suma rade ena osofo bi hwe me hwe de o ma ye wo fie elder bi utie me Deacon bi utie me deaconess bi utie me imam bi utie me nyamesem ena hwe enwuma mo bonu fie ho eni ntade ankora ne hya mo de pie enti efie no ye hu se efie wei eye nyame fie anasa ye mo nsam fie okay ose mo nti omo sai awrade din e wa manamam ena nipa di nipa echi Joshua so no ni fie de o meso awrade dia na niko Coronius fie ye nyankopon se omoburu hu ade ompa ebo ni wado ye afrosoro na beye nka ye dum e wo soro enti abusua ne dia na mo ye wo fie ho a ena fie bi wo bewura mu konkonsa wo bewura fie mu ho a na ntetwitwa ne akayo asuso fro ena obi hwe me obi tie mo sofo oye Cedar makuo ni oye Pentecost makuo ni oye Roma makuo ni oye makuo panyimpo aso hwe bebe bi odidwa e wo dwa so wa kanta ho osofo tini bodua nyina ho money chem so anso edu kwasi ada edu ememene da edu fi ada pende ko he osofo opagya nani ne wa ha nani edu wo hye ba wo bon se wo beka se nyame bofo abesi tono kukum se twa ename ba se sa no bi ye wo dwa so ho a osofo de kan tan ho ama ne wa ye taba ento no nyame ba no so no ono soso wa ono soso wo ye bi ename ba se me ba be kan chiro bi se me ni nipa dodo achi enkoye bone me ni de obi ye achi na obeye nyuna ye nyuno obeye hye so a ye hye na bosomai nsama ye de brewo ne se don't follow multitude to do evil and nipa bebre na nya sa na wote kai o kan ne do no wate na nya se into one pa ni da bi da benya wo a one pa wo time bone na utufu uyi atan no anya wa hwe ase wa firi odom na ase wa firi odom na san sorry biom anya sa nyankopon se obeyi ne kan edua na ye dai afiri ho ya me shira na onya okese wo Yesu demo
ɛna na yɛde nyamesɛm yi abrɛ gyeme so wo fie hɔ sɛ amen Amen. sɛ wonteme nyem so wo fie hɔ o gyeme so sɛ amen nyamesɛm bɛwie a mekafo awurade yesu kristo ma wo sɛ ɛnɛ yɛ nkwagye da ɛnɛ yɛ ɔdom berɛ nyankopɔn sɛ sɛ wote nyame asɛm a mɛnyɛ dan mɛmprem wakoma bible sɛ akoma ɛne ɛde gyidie na ano ne ɛde pae mu ɛde kɔ nkwagye mu nti sɛ wonyɛ awurade yesu kristo womfa no sɛ wawurade na wo kra agye nkwa a ɛnɛ ɛyɛ ɔgyeɛ da ma wɔ yesu dim amen ebia nane da de kan a wohwɛ yɛn a mese yɛba sɛ yɛde nsuo si tv no so wɔ document bibia yɛbɔ mpa yɛwia nsuo deɛ wopɛ bia fa yɛ na danseɛ edubu ɔsɛ mede kɔ mede akɔ madwuma mu meyare me no meyare ne to kɔ meba deɛ wode bɛyɛ bia ɛyɛ adwuma wɔ document bi so afa so na saa berɛ deɛ ɛyɛ mpaebɔberɛ na ɔkyerɛ nso so nyame yɛ adom a yɛbɛsa yɛ aba na manya kwan so aka daeɛ so ho asɛm kakra kyerɛ ahwɛfoɔ no atiefoɔ boɔ daeɛ a wɔsosososo no nyɛ woanyɛ ho adwuma a ɛbɛtumi di sunsuanso bɔne abrɛw saa mmerɛ deɛ nyame asɛ bɛbɛyɛ de bɔ mpaeɛ ka sɛ awurade yesu woasɛm aba medi asɛm no mu fɔ home mmɔbɔ na fa me mfomsoɔ kyɛ me awurade woasɛm aba menni asɛm no mu fɔ na mesrɛ wo sɛ ma mewie koduro honhom na meso ma mfiri ɔdom no ase wɔ yesu dim bie wano na bɔ mpaeɛ bie wano na bɔ mpaeɛ ɛwɔ baabi bia ɔwɔ bia bie wano bɔ mpaeɛ sɛ awurade wɔ yesu dim bie wano na bɔ mpaeɛ baabi bi a wo hwɛ wo tie ne bia sɛ awurade asɛm amba yi medi mu fɔ awurade wo na mɔbɔ so me mu wɔ yesu dɛ mu ɔwɔ sɛ bɔ mpaeɛ sɛ asɛm amba yi medi mu fɔ awurade so me mu ma me nyina ko de awieyɛ so me mu ma me yie ko de hoho bia wɔ ano ka de bɛ awurade wɔ yesu dɛ mu Facebook wɔ bɔ mpaeɛ YouTube wɔ bɔ mpaeɛ TV no so bɔ mpaeɛ radio no so bɔ mpaeɛ kata si ambelebre bo se ambele shaka ya bro ambele kasha ambele in the name of Jesus. Prayer number 1. Osofo nyame se nsa nye adwuma no ma nsa no nidi eto kan 1 Thessalonica 4 na ye bom paya ka kyerade se na wotwe wadwuma sem wa wo adwuma odi wadwuma ba awurade nim se awurade ntre ne nsa wo wadwuma so won so so wadwuma eye basa wadwuma afiri won nsa adwuma no unya bi nye o ka che awurade se awurade kai me na wotwe awurade kai me wo madwuma mu kai me wo misika sem mu kai me wo madwuma mu wo yesu demo bia wa no bom pan fa wadwuma ho bia wa no bom pan fa wadwuma ho bia wa no bom pan fa wadwuma ho wo yesu wadwuma sabo wadwuma sabo of Jesus. Asafo adwuma bebre obonefo na ahyehye obi hwe obi tie osofo na adwuma no
forma na eba ni sika no hia na ehia ebusua na ofiri mu no ebusua kontontwe osofo ye adwuma ma osika pagya se den obekọ China akọfa nneoma obeye den obeyi nneoma na ka beto wo so saa de no pese bre na se ye wo abusua uni obre so aba wo ye adwuma na nteme so aba obi hweme ewo market o shop o se dwa no tia na etia ba fom o bom paye se obonefo no checheye obi so ho a obi na aye wo adwuma na se wo obekọ bi adwuma na ye de kwense ye de oye ye de nsuo bi ye de bibia kogugugugu ye de bese bi ye de nneoma bi akogu ho na ya friend say adwuma no forma na eba osofo obi so ekuta certificate ni CV ye aso adwuma no onye bi ye ni pastor ye bompa ye say any evil agenda bro sam hwehwe ye bia efa wa adwuma ho o ma adwuma ho okura adwuma ho oyire adwuma ho company na wa bia na ntime nso aba mesi wholesale no forma na eba ye ntomu nneoma wo ka besei na wabobo ya sei na oke asei osofo o kago a wode kofa nneoma na asei nneoma ntime nkoso ye bompa ye so oboanofo no hihye ye bia wo Yesu demo efa wa adwuma ye breaking out open your mouth obi so hweye wo Europe o hweye wo Asia America osofo ne credit hours nneoma enkoye ne social home office efre no nneoma ye se letters amana adwuma ne sika se enkoye ene ye tiam 3 times I break out. Yes, 3 times I break out. Ade bi obone for na shefa wadwuma ejrenya me asem so e break fu wadwuma na so mo amo YouTube mo amo Facebook mo type I break out 3 times ade bi obone for na shefa wadwuma no break out ye bom paye etwato ye mrante ye de yakoma so ade akwa awurade anim asofo obi akoma so ade nyina se ope baba akope asofo o se nya dodo ba akope na ope medical doctor gynecologist say only problem bia womb ni nyina bibi ayekam asofo obeso daye oso sa daye bone na obo say send time no kra pa ho kra e wo say ye den eba osofo mo pe babia no obeso daye no ohu ade kokko ohu moja ohu obo ha ohu akwada mono ohu akwada osofo send time kra pa ho obo say na say aba ye wo dae particular wo so ana ye bom pa ya ka che Awurade say obi so yare ba bibi owo bia wo say Awurade fo sa to ba bia yare no wo obi so a wo hwem wo te yare fo ho wo ne yare fo na wo dem aso de fo sa to no so Bible say gidie mpa ye no ejo yare fo de ba enkwa obi so ha wakoma so ade ye oba bi ukru bi oyire bi wakwantu sem bi obo wo abrochire onkrata sem ye de ba Awurade anim se Awurade makoma so ade ni obi so atobone tintan mu osofo pese ofre bone mu ontimi mfiri mu nyame de ne saka wa nyame ma wa hoode a obetwi afasa bone ne hye so ne bone chechire anim ka se Awurade Yesu oso nim de ehia yen anso je se yebisa enanyumre ahomache awiei seseyai so makoma so
de ni awurade yɛ ma me se ya pie wo no na bɔ mpae pie wo no bɔ mpae obi bi o tie na wore semo na wo semo isika semo awurade ya de no awurade fa sakre aduma semo pano mano mano na ko semo e so asa ye de Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Mpaye twa to 1 minute. Osofo mo am Facebook ni nyina mo type ame just enye ho nya. Osofo bo wa waso da ye bone. Obo akọ obi na aso bo wa adwuma ho. Wadi fe no fi bem Bible say ogitu me be ye adwuma wo mpre so ye twitwa da ye bone sign da ye ka say rade yesu da ye bone bi amaso da ye bone bi amaso bi aso afa me ho obi aso me ntum me break da ye no break da ye say ya me sign bi wa no bomb pa ye evil day da ye bone Jesus Christ. Obi a wo hwam ya wo tie me wa so da ye bone bia me de yesu de twa da ye no mo. Amen. Afepeja wo nsuo o documents ya bompae me hyenyankopɔ tumi Jesus say insuo bia wa pagya wa so mu ba bia wo hwɛ me utie me bia insuo ne enane the blood of Jesus. Amen. Enane Yesu moja. Amen. Enane nsankyerɛne nsuo. Amen. Enane ayaresa nsuo. Amen. Wo de bɛyɛ biara awurade ma wadanse. Amen. Me frɛ adanse go documents no so wo Yesu dem kan amen kese. Amen. Yamra no aso na wo hwe o TV n'anima o hu say ya numbers ne ya me de 1 hour AC ho from 10 to 11 na me ne wo abompae bibi opese me no bo ho mpae ebi adaya so basabasa ebi adwuma sem mo bebre obu ho appointment this week numbers ne ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toss me 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 now me see ofremia on sabe kame 1 hour me no ebe bompae Yesu ya doma o kira Yesu ama ye besan hia same time ewo radio Yesu ne TV so nyame nka ho me do fie ho nyina hye Kristo mojem o demo me de Yesu moja petro da na o na be